And then studio and I said, media, you say a shame. You shame see na the abacosum. Any Ashanti and Church, and near my cacahon and a bramo. And as so, you share me, ye twasso a war. A ye Nana or say your kuta or calling some chili. Bra or call Kataman so con. Na you see ye yaka awo ye videos no. Ye who send any papi any G na bebre like ye. Bebre susu share bebre susu comment ye. Da me catch them say open commenter ya en fama me WhatsApp no na emo fa comment section ho. What say bia ho bia no. Na okokan ho ama manfo susu ehunu. Idi se ene die ya e na Kwaku Duah odi kan ne ho abakosebun eno susu mode ebekọ na mako comment no mo share no like susu Nana Kwaku Duah ebeka ne ho asebun ni maame edi Nana Masewa no ka eye owo ahene abusua no eho me ka owo ahena na yese Nana Kwaku ma owo ma o nyina bedi ade no na oka ho ibi na sese de owo ahemfo no wo masa nti o mo fase Kwaku Duah oye panini no ono ana odi ade Nana Kwaku Duah nso na ne maame se de medical aka no oka owo ahene ema no ana ono susu eye ohima otoso enson ye frɛ Nana Masewa ono wo ma na no mani mi rupe ana mebo omudin aka ho asem ba ko oba wo mu Nana afie sapon ana afi Nana Kwaku Duah ya ene ye kan ho abakosem ebra Nana osaya kototia ase no kokon Nana Kwaku Duah yi okobi ebi se Ashanti ese se adehia nko a enko adwane senti ono so no odi ekon no fa baabi ana odi sra dom susu anim ana omko sa ekon no enti de kosu bia no na nani tuem ntwa Ashanti diye ene pra Nana osaya akoto praye ne nam so ema sikadwai ye fakusie ye nyina na nani tua enti bra obedi ade no wan pese oni Ashanti odi Ashanti ebeko ekon sabre no nanso akosiburuni ebo okon twene kire ne saa de bia opekon ekon ni nyina ase ne sen etwa masonko ede ama Ashanti a utweska akọ ede koma akosikoko abribia akosikoko se onsan fa esi kadwa no ensan fa nka ho eno ana Nana Kwaku Duah ene ne hemfo ene ne mpanimfo se sikadwa paa de lalai debi obebe bia no na tuna hyenchen we ema sabre amrado a na ogo kosumam ani friend se Governor Pai onyabufo pa se Nana Kwaku Duah on fama ene ono aba befa ema suma okra asrafo ibre efri India mem ede won bai obusa asrafo makomako empim yenu a ode omo ebe twahye Asante so nanso so ebra so yeni a na odi animu Lieutenant Colonel Koran obaye no ode hanson ene baye anye eye amrado no de nanso so omanya betu anche ene nkra ebeto Nana Kwaku Duah se de asrafo frabochaba aye betu ahye so Nana Kwaku Duah ene mpanimfo ede won kuto yegu fom bom paye esreye
sɛ wenkuwa de bia ne nyame emre mu bi ti omo nyame ano omo som no omo bosom fe bi so frɛ Nyankopɔn bi kyese a som biara wo bia mu de won kotoge egufom bɔ mpaye na Nyankopɔn so etie saa mpaye no ebra asrafo yi ahansun ene mfantifo bi ene wɔn eka ho nyina esi kwam a omo ba no sabre na yenamfom yenamburam ene ba nti wɔn nam kwaye bretuo ana eba kwaye bretuo na no nam mu ba no wɔn behyehyia anima bebre wɔn so behyehyia akofo bi okwam ho ana akofo no ho de ne pa akofo behyehyia wɔn okwam asrafo di kan hyia wɔn yɛ entontom ani asojafo yi edi siani ama de si kwam de ne nyasam ketwa entontom yi aya no fiafia de wi asojafo de de ne pa wɔn hunu bi da na mo anketenkete de nanso wɔn wi wɔn ma fe ayi ebunu bedi da wɔn nyina ni so wɔn hyase nya fever malaria ane de ka ho yellow fever nyina afi no hu de wɔnyɛ wɔn afi hu sɛ aboa ntontom ho de pa enam suma pi enya wɔn wo ɛwɔ kwan bra wɔn ba no afi akofo to so mmienu so be hia wɔn asusu ɛyɛ nkrane na wonim sɛ nkrane so de wonya hia wɔn a wɔn no yɛntensan wɔn wo ba no wɔn so ba nkrane so be hwie wɔ wetro nti wɔn hia nkrane sa na wɔso wɔn sa aduane kɔ akyire kɔtena baabi a bɛ sɛ kwansin bɛ edu atwɛn man nkrane no bɛsene wɔn kɔ baabi wɔn bɛkɔ asa na wɔn sɛ si kwa so ɛno so atwitwɛ wɔn pa a wɔn ba yɛ no akofo bi wɔn so wɔn sa bɛ hyia wɔn a ɛno so ha adwene pa ɛyɛ ɛmɔborɔ nkotokrodu mpinoa ɛne nwa wɔn so bɛ si wɔn akapinti pa ɛwɔ kwan mu na sɛ mɔborɔ boro wɔn saa no wɔn ni nyinaa katakata wɔn mu hunu adeɛ no ne adeɛ na wɔsɛ wɔn tena se sɛ wɔn ayɛ mmerɛ na wɔn twɛn ya bɛyɛ sɛ na wɔtwe mmienu na afei wɔn ho yɛ wɔn de ne ansa na wɔn atoa so wɔn nyinaa yɛ akofo a na wɔn akyekyere wɔn paa ɛwɔ akwan so ɛnyɛ ɛno nko afei wɔn saa bɛhyia ɛkɔm paa ti ɛmɔ hyɛ aseɛ aduane a wɔn ni bi da na wɔn hu bi da ne nyinaa wɔn hyɛ aseɛ di aduaba bi a no bɛhu na wɔate di mango apropro pɛ apropro anka apropro ni nyinaa no wɔn di sɛ ɛkɔm ya wɔn so ɛde ayamtuo kɛseɛ paa brɛ wɔn kunkum nipa no bebrebe a wɔn anya wɔn ho ɛntwa koraa ɛwɔ ɛkwan no ɛso na edu baabi no a na wɔn aba wɔn anim paa no osegyani Israelni ehunu sɛ baabi aduru no ano ɔde ne me nkurɔfoɔ nyinaa sa wɔn na mɛfo wɔn kɔ hyia wɔn nti mpanin si obi muru obi waa na ababoro wɔ ho ama sojafoɔ yi ntimi ama sɛ na ekyɛm nan a ne mu bɛyɛ sɛ mmiɛnsa ɛdeɛ ntontom nkrane awɔwɔ kɔm ɛne de mɔboro no ne ade ekum wɔn nti na aka bɛyɛ kɔta ana na aka nyaade a wɔn ebetimi na wɔn de aba bɛhyia ɛyɛ asante nti na wɔ sɛ kakra na aka resan kofi ɛhyɛ amuna dodo paa nanso so wɔn ho asɛ bi a wɔnka na wei kyerɛ pii sɛ Onyankopɔn otie mpaebɔ paa wɔ sɛ ɔbɔ mpaeɛ kyerɛ no wɔ ho hia mu a otie Bible mu ebi siiɛ sɛ ɛbra na adom bi pɛ sɛ ɔkɔto ahyɛ Israelfoɔ no Onyankopɔn no ahoko ma wɔn ɔwɔ mpɛn bebree mu saa ara na yɛn nso so ɛnɛmmerɛ mu nso so sɛ nso so sɛ eduru ahokyerɛ berɛ mu
na edu di edina insu fo Nyankopɔn obetie no akwama ye dani de nyina yinsu ye de babu ya ne be se Nana Kwaku Duah ne nkrofo pa ya mbo Nyankopɔn ko tie wo mo ma tuntum kuma wo mo ma nkrane no kuma wo mo ma nwa eni amoboro no ni kutukuru du no ni mpinwa no kuma wo mo ama yi apramre achirbere ni wo mo ga ka hu nyina so ekon edipa ye Nana Kwaku Duah afi ebio ekom so edi wo mo kwan so pa nyina na ye kwan a Onyankopɔn fa so no ne wo ye na ade wo ye ne nema bi sa ya ne entiase yi hu na so sa anana etie aye afi apem ahangotwe adusia enson enum sabre na chese akosi buru ni ohu ni awoye no bia sabre kuro no amu ana Nana Kwaku Duah so otuare nananom ewo ensiedo ebra no watena sikadwa no so mfie mako aduasa emiensa abepi sabre obi eno watena sikadwa so akodu sabre no yebo mpa ese ehimfu ya aba akiri bi no omo so ebetra na chese sa record no obi susu etimi ayo de oben kakra ye na pukuara odikai na ono nya aduasa nti ye hwese yamebe ya adom na obi susu so aba abetra sa Nana Kwaku Duah tina otina sikadwa yi esui aha anam de Nana Kwaku Duah ho nsem ebisie miyire se eyode pa enkanka ba bi a mo ekoma no ho ye ode pa ye beto aso na ye de ahemfofoforo so abana de adun de ye kode edim pa dan de nyina subscribe na like na comment na fi mani pa nyina enhu anansiadua media na sasibe makramo ye woda foforo ai mesan enu ehia ebio medawase